Right, Yama Yahwefo and Ajo Emra Kumawu TV so and then Mre so. Adumna Domain, Wama Yenkwa, Yetiasama, Techamani Moja, Nidia Fusane, Ewo Yenkremu, and Munyam, and Yedema, Otun for Yankropon, say Wamaya Pomodain, na Yatinkom, Sabria Bonibian Kaya Sabishia Mubi Modie, na Yasida, and Yedema or so, Yankopon Bosso, a Bossasi, and Yede Asida, any Kabia, Yede Emano. Enen so ye hia mu biem se ne wonim se ada ya woda bia fitin enwumre no nson ekopem no wotwe ye de dwumadi a ya to ne din se Wonkwa Hia e de bro live e wo Kumawood television so mo a mo hwe en Facebook so so no mutimi enya ehwe yen e wo Kumawood TV on Facebook san so e na YouTube no so mutimi ehwe yen e wo Sam Darkus TV on YouTube mo nyina e na mo hwe dwumadi ene enwumre ye mo nyina mo ene hwe Ediba Wonkwa Hia dwumade so da ne da meka e kyerɛw sɛ nipa bi a wo wiase bia no wonkwa eyade a ɛsɛsɛ wo ma no ɛso bo yie papapa san sɛ ɔsorosoro Nyankopɔn bo wiase no ɔde enkwa ɛtena nipa mu enti sɛ nipa wote hɔ na wapomoden entumi nsipi ensita emma wo a wanhwa wonkwa na Nyankopɔn ɛde ma wo no wontumi entwa enwie ɛno nti enya kɔfa dwumade ɛte sɛ yi ɛde aba Kumawood TV so sɛ yɛba bɛboa ama wapomoden etumi asipi na asita edi amawo eno nti ye to nsa edi frɛ akukudam wona wo nimdeɛ ɛwɔ yaresa ho ɛna ye ne omo ebedi enkomo wo yarwe no a wonam mu no wonim kwan a wobɛfa so a ɔkyena ɛbɛkɔ akɔfo ɔhawo kɛse edi abrɛw eno nti ye to nsa frɛ wona wonim de na waben ɛwɔ apomoden mu na omo aba bɛboa ama ye di dwumadi etise abrɛw sɛ ne bɛyɛ adan da ye apomoden no ebetumi agina yie ede amayen enu nti na nan so ya sanhia mu biem me a me bedi dwumadie ho chiamen me ankasa medin ede Francis Adey dodo no frame DJ Lofty ebi nso frame Kofia ho fe se ne obe frame bia no mani ebeje ho papa ene me nsa ka Dr. Penimpa ba ko a wono ewo Diamond Scientific and Research Clinic ene yene no ebedi ahia wo ha doctor ene yene no ebedi ahia no in fact we are very smallish eba ne nipadua ho a wohu a we are very cute and smallish ne mom oba adwenem ene nyansam efa anyarewa ahodo ho a waben wonim de na adwene no anyini yie ene yeba bedi nkomo na ene ye nkomodie no ede nkomo na yeba bedi ye bedi nkomo way out from diabetes ebeboa ama ye local herbs kwan a ebefa so a ebetimi de ye local herbs agye yen kwa afri yare diabetes mu eno na ene ye bedi enkomo way out from diabetes in our local herbs eno na ene ye di ho nkomo ewo Kumawood TV so eno ntisa fei na wachim wafidie no ede ato ha mesrepi se mo wafidie no ena ha memfa won sanka kora san se wanhwe na wokasa wo kwa aba omra no na ade a ehu hia se wote no na wa betwam eko ebasa emwa yade sua no entimi sipi emfama yen eno nti enche me introduce me doctor ene me saka no e odwumade so e de akyerew na afa yato adwumade no so ma me ntwa ho na me nkɔ quick commercial break yaboafo a mo so yasene no yenkɔ na afa yenkɔ commercial break na mra ye ba na bedru pɛ e de dwumade aka yin ato so.
Well, welcome back from the break. Aha Kumawu TV. Wonkwa Hia dwumadi so na wani eguso a wohwe no sene medi kan emma bunya ne ntie ansa na me ko break no doctor Bako ewo ye nchen ha ye no edi enkomo wo free Diamond Scientific and Research Clinic na wabeka yensa sene medi kan no we very smallish in body but bigger brain ye ka say obi bigger brain a adwen mood wonim den so the efa ye topic a ye treat the afa yare diabetes the way out from diabetes in our local herbs and ye treat na mama call doctor straight na mama doctor kwaba yeah me nua be ma DJ Lofty na bibia boko de na me alum bibia boko na me ase sa pepe doc yan hwe ene wonkwa hia obia nkwa wo wi asibia no yade a very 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 important obia nkwa hia nti aya no obia mpeso de ne nkwa bi di agrokra sa se nipa woto when ni ntine boto na wu aya na eya sa nti ene obia ma ne nkwa ho ehia no eno ntina ene yedi dwumade edi aba doc ye kan diabetes kra no diabetes no eno de yo minu abe ma meda ase afi ma menchia metifo ne ahwefo a ATN ene enwumire nyina yem se dwumadi nyamishra mumum so de dwumadi bi atisi aba se Wonkwa Hia ampa ye Wonkwa Hia enti ne dey no Diamond Scientific Herbal and Research Clinic ya yinchi ewo domnasi opposite Abbott College enunti enene yenso yedu hanum si yenso ye ba be cherechere kwan a ye nipa ye be fa so ye be tenase ana ye be twi ho afiri nyarewa ahodo nyarewa ne bibiri ba ne dey dem nu mienu ye be kasa afa ho pa no yare diabetes enti sene etie no se diabetes ni yare dada na ye hwe se de ye maame nom ne papa nom ne nananom ka no na esichiri yade but ansa na ebekọ topic ne kura so no maame na etifo ne ahwefo a utie na abre na abre nyina oba Diamond Scientific and Research Clinic ho nyina ase isanse na no kwesi de twa mu ye ejanom eda no ye nso ye kire ye nani so na wohwe adanse a afoforo bi eba bedie sanse oba Diamond Scientific and Research Clinic a abre ni abre nyina ni yekoso a kai ye manfo se oba honom a ade ye brebom yade na ase hepatitis ye bosom miensa ena afi oba ye no mienu tonchia na afi ye di tu ase ma ho ampaniampa na no kwesi abehwe mu a edi adanse a ne se wani na ense wo ka che saa nso na afi nso Formula 1 ya eno nso yisu no honom a sebi se ye be ma na oba wo ohaw ewo wo nasemu umema semu umasemu no eno nso so no wo hemrante ne mabaawa omusu di adanse a na eno nso eno nso so enipa yi ena afi ni twa to kra ne se ni gisem ba akopa ne se yare bia no kwan ya befa so odi nipa no betenase na be cherechen de yare no ba ne kwan obefa so obefiri mu ansa na de duru kan no eno nso ya ade a eno nso eye ekoso ewo Diamond Scientific and Research Clinic enti se wo hwe na no kwese de ya wona baaye no titru pa department ya ye hwe sa encherechere no so no ehofo no nso den ebom homoden a enam so ema emnipa anase nuanom a yare edu omunya no omo nso enyom fa ahodi ewo honom enti de medi kan se da saafo ni nyina se enem nti na ye ti hanum sei ye hye mo bo se ye won pa bebre ya ye de bre mu enti minua be ma se ne wudi nka ka ye anase se ne ye topic no etie no wose enti na ye hwe yare diabetes na ye ne doctor Napoleon Kusi Ankra na ye ne no edi enkomo no doc ye ka yare diabetes a diabetes no kra no obi be ka se na diabetes na yare ben ti se ne na wo ka se eba twi ka se mu a ye se esichiri yare na esichiri na nipa di mana buru so na ekofo esichiri yare na ba na diabetes no kra ne de yo minua be ma me da ase pa se ne medi nka kan ka se diabetes e brofo kasa na wo de ba ye ne ye ka se ma na se de ye ma me ne papa no beti ase a e kan se esichiri yare se ne etie ne me ma me ni kan kan wi ansa me pese me ka se bia me kan wo ye ka se mo se de ye obi a beti ase mpe brofo simbia diabetes na ene se ye nipadua na ewo ho no nyame aye no soronko ina akwa ahodo bebre ne woni padua nim na ni nyina no bia ondwumadi a yedie na ye ka diabetes a ene se nyawa ahodo bia woni padua nim no amani padua na akwa bia ye friend se pancreas no bia ondwumadi ni se produce insulin ni se ye wo ade bi ewo ye nipadua mu saa ade no
your friend glucose. Okay. So glucose no. Ne deɛ ne sɛ ɛmfa yɛdi yɛ friend sɛ yodo mu. Ɛfɛ mu ana fi ane na mu ana akɔakɔboa yɛ cell formation. Wo sɛ nipa dua yɛ de ti hɔ yi. Cells no ɛne timi ma yɛnya honam akwa no. Enti saa nneɛma wei glucose na na boa ma cells no ɛfɔm. Na sɛ deɛ na me ka na on sɛ yɛ friend bi sɛ energy giving food. Mo fa nkyɛ me wɔ hɔ. Ɛne sɛ aduane a yɛdi a etimi ma yɛnya ahoɔden. Enti yɛwɔ sukuu mu no yɛkyerɛ yɛn sɛ bibi ti sɛ sɛbi abura aduane banku ɛmo ne saa ne starting food ni nyinaa no energy giving food. Na ɛnam sɛ yɛdi saa aduane na entimi nkɔ straight nkɔyɛ adwuma ne nti nipaduane fa na ayam a na atwetwe mu nnuane nuro no nnuane nuro na atwetwe free banche bɔɔdeɛ ɛne menke ne nnuane na amenu mienu yɛdidi yɛ no ɛno ɛna ɛfrɛ no glucose no na saa nnuane a mbobɔ di nyinaa no sɛ ɛdane glucose na yɛfrɛ no ɛdane glucose na ɛna yɛfrɛ no sɛ asikyiri anasa ne mi nya asikyiri o yɛ nipadua mu no enti yɛn hyɛ wei nso ɛnyɛ sɛ yɛkɔtɔ asikyiri di yɛ no nko a na ma yɛnya asikyiri o yɛ nipadua mu na emom starchy food a yɛdi ni nyinaa no sɛ kɔ nipadua mu a ɛfa process mu a na aba mi yɛ glucose glucose no nso no ne asikyiri no a yɛ ka ho asɛm nti ɛnyɛ asikyiri na wodi no nko a ɛna betimi ama asikyiri aba system no mu na emom wodi fufu a for process no mu a ɛno so betimi de saa nua be ma me da ase pa nti sɛ de me kan na ɛnyɛ sɛ ɔkɔtɔ asikyiri no nko a na emom starchy food a yɛdi nyinaa no ne end product saa na brɔfo ka sɛ me ka no ne end product no ɛyɛ glucose nti glucose no ɛno no deɛ ne sɛ pancreas no release insulin na ɛtɔ deɛ odunum no nti ɛtɔ deɛ odunum no a na aboa ma saa glucose no ayɛ n'adwuma so ho nti glucose no with insulin no ɛyɛ adwuma smoothly ɛma cells formation no ɛyɛ adwuma na aboa ma menu mienu yɛ muscles ɛne yɛtiwi ne ade nyinaa no yɛ den ayɛ adwuma nti wokɔ nipadua no mu a yɛwɔ nneɛma bebree wɔ mbɛte bia ɛne deɛ yɛ nti insulin no ne deɛ ne sɛ ɔbɛboa ma glucose no afunction well nipa kyɛ wɔtema ase nti wɔn amakɔ ɛfrɛ ne sɛ pancreas no ɔno ɛna produce insulin no na insulin no aboa ma glucose a ɛyɛ bankyɛn bɔdeɛ ne benkan ne nnuane a menu mienu yɛdi yɛ no ɛtumi ayɛ adwuma sɛ neɛ sɛ na adwuma a ɛyɛ ne sɛ ɛboa cell formation nti na nea ɛwɔ hɔ no okay nti doc na yɛ sɛ yɛ ka diabetes no a na yɛ sɛ nnuane ahodoɔ a yɛdi a sugar ɛwɔ mu ama ne ba nipadua no mu no ɛno ɛna yɛ ka sɛ ɛyɛ asikyire a ɛwɔ nipadua no mu nti ɛyɛ den na ma yare no nso ba yɛato ne din sɛ asikyire yare me na me da ase pa nea ɛti nie de di nka me ma yehu diabetes no kwan a ɛfa so a ɛba but diabetes na nkasa de ɛne sɛ honam akwa na yɛ friend sɛ pancreas no insulin na ɛwɔ se produce no wine entimi am produce ɛna de tosmin a produce nso broni bɛka sɛ enye enough okay if acho what you say diabetes ne sɛ insulin no pancreas entimi am produce ana aso a produce nso enye enough me nipadua no acho what you say enti ɛnam so entimi am produce ana sɛ enye enough enti no glucose no entimi nkɔ so ho enti na etata system acho what you say any can be said too much of everything so it's bad ena sɛnea yɛ kanya no entimi anko yɛ di bigum nti entimi anko yɛ bigum entimi yɛ san di bigum so ho entimi anko yɛ di bigum ni nyinaa no ma no paale enti diabetes no be happen obra pancreas no entimi am produce insulin no enough anase to the body no pɛ anase wɔ entimi kora okay ba cha what ase enti sanity enti yare diabetes no sa ena etie okay enti na che say asikyira hodo a eba nipadua no mu a nka ebeboa free ho ama nipadua no ntimi nya na ho den mapa egina so no ntimi free ho but eboaboa no sa eboaboa no the moment a eboaboa no kono a na epale a edo so no ene na kofa yare diabetes no eba ayeka say asikyira yare okay doc na yen hwe yare diabetes no ewo types ana yewo diabetes no mu type wo ha zero diabetes no wo mu ahodo e wa ahodo ho sa yo minu abe ma da ase ye wa ahodo be ne de minu be ka no eye mienu okay mato so a na miensa okay didi nkan e friend type 1 type 1 okay type 1 no
yɛsa frɛ no juvenile diabetes na ɛne sɛ type 1 no deɛ pancreas na America no nipa bia o pancreas e wo ha sei wudidi furu na ase na pancreas no ɛda na asɛm ne sɛ ebra pancreas no wa produce kakra bi ana wan produce kura no ɛno ne type 1 no okay yehia wa produce bɛ nso yɛ ana wan produce kura okay esan sɛ nyarewa ahodoɔ bi ya aha system no akyɛ ne ntimi ma pancreas no enye n'adwuma ɛno ne type 1 no okay if I try to say wa ha mate ase say produce ɛno a ntimi am produce do na yɛpɛ no na some bi so kan sɛ produce kura na ɛno no wɔ hɔ ɛno na yɛ diabetes no type 1 no okay ɛna afi type 2 na yɛ ka no ɛno nso ne sɛ wa produce but nipadua ne ntimi mfa nyɛ adwuma wa produce insulin ni nyina bet nipadua ne ntimi mfa insulin nyɛ adwuma esan sɛ nyare wa ahodoɔ bi ya ɛhɛ nipadua ne ntimi ɛmɛ nipadua ne ntimi nyɛ adwuma sɛ de wɔ sɛ nka ɛden ɛdie ba kyerɛ te ase wɔ ha I see idi type 2 no nso no idi mehwɛ sɛ yɛbɛfa wɔ mienu mako anumu ai baako pɛ na wɔde bɛka ho de bɛka ho yɛ gestational diabetes okay so ɔpemfo obi nyam na diabetes ha no ɛno so yɛ serious hyperbeto de yɛmfa no yɛmfa we ni mienu no nti ɛno no stage 1 no yeah na stage 2 no okay so nti sɛ mni ga kan na type 1 no entimi am produce ana produce bet iswa type 2 no de a produce nso nipadua ntimi mfa nya adwuma isan nyarewa ahodoɔ ya egu nipadua no mu na ntimi ma cells na ɛwɔ sɛ nipadua no ɛde yɛ adwuma no ɛmfa nya adwuma no ɛno ɛna ma saa type 1 no ɛne type 2 no nyinaa esi enti na ne meka fa type 1 ɛne type 2 no ho no doc ɛba na saa sɛ ebia type 1 no ɛsɛ sɛ produce but ne produce yɛ no ntimi am produce no nyinaa amfa ama nipadua no amfa nyɛ adwuma ɛsɛ sɛ wɔde yɛ ɛna ebetumi aba nso sɛ ne wo kan no ama kra no saa no ɛde anya bɛyɛ a ebetumi aboa ama yɛ produce normal sɛdeɛ ɛbɛboa ama nipadua no tibi de ayɛ adwuma normal a ɛmfo how bi ama na ne ɛma kra no ɛde anya bɛyɛ a ebetumi aba sɛ yɛ wɔ type 1 no ɛde anya bɛyɛ a ebetumi ama na ba the normal ayina yɛ hwehwɛ no ɛde anya ebetumi ayɛ a ebetumi aboa yɛ saa yo mi nua bɛ ma me da ase sɛ waboa menimatifo nso ɛwɔ saa fa ho adeɛ ba akɔ ne sɛ nipadua na nyame abɔ no wabɔ no in a special way sɛ biara ne dwuma but sɛ ebi nti sɛ fa yɛ didie ana toxic substance bi toxic substance nneɛma bi a ne nka nipadua ne hia ɛna akɔ mu nti sɛ kɔ mu saa na ɛma nipadua ne tebea no ɛsesa ka ne tebea sɛ esi di dwuma no ɛsesa nti wunya yare bia ebetimi aha sɛ nipadua ne dwuma ɛka pancreas ne ho bi nti si ebehwe a ansa na nkola timi nya diabetes deɛ but ebehwe pa nipa ye maame ne papa ne free aduanan kɔ no ɛna saa yare diabetes no enu mu from 40 years eta no mu esi akan san sɛ saa bre no na nyarewa ahodo bebre na ni nipadua na di esi ya ntina ma nipadua dwumadi na dwumadi edi no na ekɔfom so ho ne kɔfom nti ekɔfom saa na afi na ma pancreas ne so no na hoɔden ɔsɔ no so didi ne dwuma no na no so aba fom nti ɛhɔ no saa na ekɔma na ba sɛ ida sɛ obe produce less ana so ntimi produce kura esan sɛ nyarewa ahodo bebre na ha system no ya pancreas ne so yɛden ewo mu bie nti kɔba ne saa na ma dwumadie no aba fom nti sɛ ne na wo kana sɛ ne ɛbɛyɛ a yɛbɛtimi abostu ana sɛ yɛbɛma pancreas no etimi na dwuma ma insulin na nkɔfa diabetes ni wenu nyina ma ne nsi yentu anamo papa anamo papa nso nti na ye wa hai eni sɛ menu mienu nyina yebetu anamo na afi ye de ani akyem wɔ Diamond Scientific and Research Herbal Clinic doc yanhwɛ bra ye kɔ no sei no ye wɔ nuane ahodoɔ bi wɔ hɔ a te sɛ ne asase no ma ye hu enniema a ɛde saa insulin no ɛde ba ma nipadua de yɛ adwuma te sɛ saa sugar no a nipadua ne hia so ɔde bɛyɛ adwuma na ɛde ba no ye wɔ nuane ahodoɔ bi nso wɔ hɔ a wodi a ɛno nso so ɛboa produce
eno no eba abra enkofo how bia emfam rechi ewo sa type 1 na ye ka wasam jo mi nua be ma me da ase se ne wo kana no ye di nka kase diabetes no enye se esichira ye di na bonten no nkoa na emom enuane a ye di carbohydrate food ni nyina no end product no glucose. Okay. So it's glucose no so hia nye se hia o ehia because bodybuilding food no ene sa carbohydrate no enti eno na boa ma cell formation na afemnu mi no ye muscles ni ada body part na we ni nyina no etimi function na se form enti ehu hia na se be ya ye bete so ni se ye momodin se ye be ma ye nipadua na active ye ka se active wa ye didie ye nhwe nie afen so ebra ye nyini ebra ye nyini ye nhwe hu se enema bi wo hono ma ye betete so se bia se me ka se efimfie aduanan konam se nipadua no ene nyarewa ahodo bebre na edi asie enti no eno no ema se na esi di ni dwuma no eba fom enti dedi nkan ye nhwe hu se enuane ahodo pie sikiri wo mu dodo no ye ntini die ni so ana afi ni a etoso mienu nso ye nhwe hu se enuane no ye ni no anadwo late at night because nipadua na ntimi amfa anya adwuma eno nso ha adwuma because you feel sa age a me kan ye mpanyin fim ekon na ye nipadua na nti se 18 fo no nti ye nhwe ni nti ye nse den ni se midi we nko ana mane bae beti hu se nuane a ye de carbohydrate food na end product ni glucose no nso na se insulin na ntimi am produce ama cells na amfa anya adwuma eno ne pale e ma no be ye diabetes no okay atifo ne ahwefo a mo hwe Kumawu TV ye ka mo se ye nkomo twetwe no eye Wonkwa Hia djumadie na wani guso a wo hwe na ene ye di nkomo e dia fa yare diabetes ho ye way out from diabetes in our local herbs eno na ene ye hwe edi ho nkomo no wa me ehunu se diabetes no kwa no ye wo two types ye wo types no do so ne mo ene ye hwe type mienu a type 1 ene type 2 eno na wa cheche mu ame ehunu ne ekofa edeba se sichwe no a nipadua ne hia so de be ye adwuma no to da enuane a yedi no etimi produce sa sichwe no nenso entimi produce dodo a esese nipadua ne hia de ye adwuma na to da mpo a entimi produce no kra type 2 no so ame be hunu se unya sa diabetes no na se enuane no a wudi no ebetumi produce sa insulin no a edi glucose no beba nipadua no ma nipadua ntimi dia ye adwuma no eno nso so eduru pempensuo bi a yetimi nya ni nyina kama pepepe nanso nipadua ntimi mfa nya adwuma eno no type 2 a ye di ho enkomo no enti aka type 1 no ne ye be ya ebetimi aboa ama eno no abefiri ho a eye ye didi no eno na wache no ye ba type 2 no so na ansana no aboafo bi na aboa so yasene ama ye di dwumadie ye de ebro Dani Herbal Center na Dani Herbal Center for akofo no won so e de abadwa so a eboa pa se ko ba se malaria fever awa malaria fever tete o uno bi e wonu mato untumi ne di una atika kra bi na wabre woni so taa bribriwa waduro Danimal mixture Danimal Herbal mixture eno no nya bi na ono mo a malaria fever bi a hawo entontom a awewo na akofa malaria fever ade abrewo a ede ohaw ebrewo no ni nyina ase betu kama eno ti pharmaceutical shop ene herbal shop bi a gbogbo wura obi a no so pe Danimal Herbal mixture eno na wonya bia ebetumi aboa afi Danimal Herbal mixture bra malaria fever achew na yare bi achew no to da wanka so tumi se wonu mato untumi ne di aduane bia na okon eno no ebasa pe hwe na hu se obekwa kope Danimal Herbal mixture emodaduro kama pa a wonya na ono mo a esiesie ni padua no emo afo no no ma wo na pi na mo ebetumi aboa purely herbs a eno so wonya bia ebeboa Danimal Herbal mixture odwa so kope bi akola timi no mpani wutumi no bi emma ne memma kukurafo no mmerewa nyina etimi no Danimal Herbal mixture any side effect bia ebeboa ma nipadua no ayefe nipadua no ayenika afei Dani natural health and as a Dani natural herbal capsules eno so ewo ho e de ma bema bia sebe waye mere wo mpoma wontumi mo oba ni nye ade a ya pa ne se bema obeda na obesore na oboxa sauce yi eto atete o singlet je se bopo ewo soro ni nyina no emfa ohaw emfa kan se ni jeemmafie eno nti na me kan fodi ama se bema de di mensem ewo mpom na oba ani nyi wo ho na emo waware no enyina na enye fe na enye krabehwe eno nti kopa bi
Dani herbal natural capsules unya bia na omomu a ebeboa asiesiu na ni twato kwan say wakoye adwumaden na wabre na onipadua nyina tutu toda amode no kwan obenya na wasori ade eche a odi akọ adwuma no na akoye ohawo eno no unya Dani herbal ointment no a na odi srasre nipadua no a ade eche a na unya amode foforo na odi akọ onwuma so akwakoye adwuma foni che Dani herbal center na kopegi ho pharmaceutical shop any herbal shop bia no embrom okọ ha onsa ebetumi aka enure bi mepa to telephone number no 0244 36 65 and 1 mepa to misi number no so bi 0244 364 651 0244 364 651 na one Dani herbal center for etimi atwen komo ye bre no e kono e be bi phone lines no atum na onso watumi afre questions bi a wo a opeso bisa efa enkomo a ene ye di odwumadi hu no onso watumi abisa na meka wo se wo hwe screen ni so a obehunu se ye WhatsApp line no e wo ho number no e 0543 59 60 70 0543 59 60 70 obo amode na do message no e ba ensem bisa bi a opeso bisa fa enkomo a ye di hu no obetumi e di aba na e bisa ma doc yeba type 2 no so na ya hwe type 2 no wa me ehun se ebedo so ni padua no na ni padua no ntumi amfa anya adwuma eno na kofa yare a eka se sichire no so na se sichire yare e de eba na eno no eba no saa e de na ehese ye ya ebeboa ma ni padua no atumi e de aye adwuma apart from say bi obi beba diamond scientific no enuane ahodo ben ni be di de na ehese ye exercise ana se bibi wo ha ehese ni padua no aye se na be ya sichire mu a abetai ni padua mu a ni padua no entimi mfa nya adwuma no afege ebetumi e de aye adwuma yo mini abe ma me da ase enti se ne udi nka kan type 2 no de eni se glucose na yehia for cell formation no e wo ho okay but yentimi mfa nya adwuma enti ebe ka se abeye adequate abedoso woni padua nim ekwan ya ebe fa so ni edi nkan pa ye say 1 counseling so we two anamon abehu doctor ibi ti say we ba diamond scientific herbal clinic na ekuku dam ne ani ntinifo ayo ho no ye ne watena se ne ama won kirekire afa wadidie ene wo nom ho okay so ho okay eno wo ho ana de tosu mienu wo ba yen ya ma won kirekire afa wadidie ne wo nom ho afa nso ye sade ni ebe frɛ ni sɛ exercise anasa apom tenetene nso be den ebe ka wo ho na ni twa to kora no ene sɛ afi ye di ye frɛ ni sɛ medication ho na ye topic no ebe mu sɛ wo say diabetes way out in our local herbs yeah ho ne ebe fa nusini ni hahama ahodo a Diamond Scientific and Research Herbal Clinic ye wo no ne ye aka ni padua no eno na Dr. Panyi e friend say patupa no se no ye no beto nchia we na wotwe amani ampa na wotwe ninu diabetes na ama onan anabia ikuro e beto ho a intimi ko sanse chi do so woni padua mu no wo se ese chi no be do so woni padua mu a eno na ma se ade atwa onan ana wonsa na ebeye kuro a afi kuro no entumi mu sa pepe sa afo no se ikuro to ho ani wo na eden ni wo na eden tubete yesi we dey diabetes kuro sa pepe tichiri yekutwa ne nan ni ade so ho inti anamo a obetu e de aba Diamond Scientific and Research Clinic no ibe dedi nkan ye no betena ase ye be chew say inti a aba so ho ye be chew way out ye chew way out ni wi a ye be mo opom tenetene e de aka ho ye nia ye wo enimdifo ho no ma mo be do be fa saa enima we abkeken nyina mu enu wi na afi ni e de aduro no aka ho ifato wate ase sa pepepe ti doc se akoba se obi akwayere sabia baabi ama ya ka che ne se wonya yare diabetes a eni da so ho se nipa no obetimi enya na hoto se yare diabetes de enkofo ka se ho kwa aduro ni ho ebe ye den kra na yare diabetes etime firi ni peduam eno nti ekurokura to bi na ho ana ne nsa wo ni pedua na kwa na bebi ene ontumi ensa sa ekuru na sa wontumi nya na yare sa and that's all say obi akwayere sabia mo nya diabetes a treatment wo ha ebetime tuti ni panama na yi me da se pa se ne wo kana no
Unsa ade bia no ewo se mpanyimfo kan no puma sibire ne mu wa hunu puma sibire na ene ma no eye problem inti ne ye kire se wo de ni se ne odi akinchina fa bia no enyu hu akini to anamon oso ko domrase udu domrase a opposite about college baby bia wo firi a wo besi kumase kejeti a no oso pa anwa kwanta be kwai o ka che meet ni so besi domrase about college opposite about college ehwa na ewo anaso bibia nso a wo firi be kwai oboase manso wonso abefa anwa kwanta no wonso wo ba oso besi domrase about college opposite pepepe ho na diamond wo utu anamo na wo ba se ne bidin kan kan ye no ye no betena se ade we ni nti na ne ka se research center okay abrenya nyina no yesua de na so bi nso a osua de bia no kɔ nanim nti wo yare na wo de ba no ye ho research na afi ye hu de de baaye ni a kyerɛ mo nsa ade we na ama sa sunsuaso we sei aba ye wie yo enuro nso a egudem a ye de be kan amonya fa ahodie e wo saa de nu enti si a wo twam ne me kan nyina se emfa wo ne bia wo de akɔni aduru wo de no se amakuru tɔ ho a emu wo de nsa afi na ahya ase se bi nyu so kora no to anamo bra na ye mfa wo mfa saa process me nsa me ka yi na afi wo nso no wo se emko se wunya bidie nanso wo ani da so se ubetimi atwon ho afiri ho. Okay doc obi message a wo de aba wo de free eye baby ani ene ba ye fe no Philippa na wo say between what age ene be ma obi atumi anya yare diabetes. Me aba ma me da se pa won say dinka ka se enkura timi nya diabetes timi nya bet enye high sempanyifo empanyifo de efimfie aduanan kɔ no na me ka se diabetes ni ene se nyarewa ahodo bi a ahaye system ni ntini ma insulin no enye na dwuma se de esitiye okay enti fimfie aduanan kɔ no sabre no na nyarewa utimi se nyarewa ahodo bi a akeka awo no enti na ma nipadua na kwa na ye nipadua na kwa na ye mrepe ka hu se pancreas na me ka se eda oyefunu na se oyefunu na bi didi gumu na se no aha no so ka ho bi enti eno ye mrepe entimi ma no produce insulin entimi am produce insulin nso awudi ba antibody be nkeni fufuo no de e dey glucose o nipadua nim. Okay doc another person the message on the buy no your friend on bright of the free stadium and or the buy or say ebetimi aye ebusua yare se eba se o maame na o papa wo bia eno no ebetimi akoba se family ni nyina betumi enya yare diabetes ni bia na ebusua yare emi ni abe ma bright me da se ene message ade baaye eye no kre cause so no genetic environment se me kan sa mpese me se ebetimi aye ebusua yare ebetimi aye ebusua yare efise ebia na obusua ni mu no na obi possibility so betimi enye bi no e high better banesa emani huruhura o de ani so betu anamon te se de meka yi ya aba se me ye a ana won na wo hu nimdie no o ba pa ye be kire o se doc enye obi na oye doctor o wo nimdie e wo yare diabetes mo me da se pa on se mpanyimfo se abofre pa de kokwa hwa aha enti se wo pese wo hu a usunya obehu ena on se doctor bia nso ne ne o doctor bi ho ye general doctor doctor bi ho a specialist aha iti general doctor betimi ahwa ma specialist betimi ahwa ma but over Diamond Scientific and Research Center ye dia breni abribia no ye specialist owo yare bia mu ye fa diabetes ya ne ya specialize adisunya enini nuru mu ne afa yare we infertility nti abreni abri nyina no ye me ye ni bresi ye bi sunya mo sele beya ye maame ne papa no ma na ye nua no ma ye ba ne nso betimi asom wo so wo so mpa maame enko na menhwe na yemfa frefo no bi se wo won sem bi se bi a opeso obi safa yenkoma twetwen ho a ene ye hwe the way out from diabetes in our local herbs se ebetimi aboa ama yetu yare diabetes ase no the local herbs no ebetimi aboa ye ama yetu yare diabetes ase ana ye di nkomo nipa to se wo frɛ na wa bebisa won se mbisa no amesrew mentie yen emfiri u TV no so ne mum se wo fra tie wo ho efiri me ho na ye ni nkomo mentie wo ho emfiri TV no ho mesrew a ene me eni nkomo na bisa wo question bi a wo person bisa se wo bebisa lower the volume of your TV set lower no kra na yentumi eni nkomo se ne be ya
ebetumi aye enti doctor ewo ha ide wo nsem bisa bi a wo pese ubisa na doctor eyi ano ema wo na wa frɛ number no na ye di ato screen so no bomodi ana frɛ wo nsem bisa na obomoden na afi wa bisa number no 0200 603 602 0200 603 602 bomodi ana frɛ nsem bisa bia wo pese ubisa fa ene nkomotwetwe a ye twetwe e wo kuma wo TV wo nkwa ye adwumadi so no ubetumi edi aba na afei yetumi edi eho enkomo enti bomoden na frɛ na afei bra na obia enya maaye no de ye bekɔ doctor ho biem na ye bisa no doc ene ye hwɛ yare no de yenim sɛ yare diabetes ewo obia kwa yare sabia e ka kyerɛ sɛ wonya yare diabetes na adwene ni susu nyina ne sɛ onko hu doctor onkwa yare sabia enti enuro no kra ye de bema ne sɛ wonom no wonom a wanhwɛ obewu emchihie sa no kra no etimi de ewuo kra timi ba abra na nya yare diabetes no kra na nkuno oyo medase o se ade bia no e ka bibi se psychological thinking okay so enipa na nkasa de ahye ni tirim se me yare we de no ane bekume ampa so na yare na ye de ekuno enti mi nua ba na mi nua be ma wutie me bomodi nso obetu anamo so anamontu ni ade ehia pa san se utu anamo na oba Diamond Scientific and Research Clinic ye be nhwehwemu ye nhwehwemu na ni omu ne be ka acho maame ade we na awo no eho pomasibra na ase eho anu yie wo honom okay hello ofrefo e wa man so good evening hello good evening utinya diabetes no emiane ahodo a wudi a utinya diabetes ni bi no aha okay doctor okay we di ka chanti obesan asisu biem hello good evening hello okay when to me enyina so enti doc I'm saying doc people okay mama fa we no mauna true questions no ebu so enti unso wo nsem bisa send ye unua bi afre no a unso betimi afre na wa bibisa ye hwe yare diabetes enyema a edeba se ebi aba wo so a treatment man ye dey ma wo na say na wo si efilifa wo nsem bisa obetumi abisa doc question be bisa ya no okay hello good evening hello good evening me want to din baby out free the patron me asking for eduane a wo ye dai eduane a udi a na diabetes okay na wo do a udi a eno na ekofa diabetes bro okay me da se mama me next call our one so good evening hello good evening me want to din baby out free the patron is free kono so tell me nyameche konongo nyameche mami ntie wo se mbisa no the question is obi ya dan ya okay all right doc me gidi say wanya sa question nso so obisa se ne yere ana se ne kunu enya bia obetimi dia sign ne yonko ne partner no. Hello. Good evening. Hello. Me pacho lower the volume of your TV set na yentumi ni nkomo. Tie wo ho e free me ho. Me tie wo free TV ni so. Good evening. Hello, good evening. Hello. Me pacho din baby out free. Okay. Say on say that. Hello, good evening. Hello. Good evening. Also, many days out to me, Aginaso. Doc, and to be questions now about Biano Amano. You, with that, a tea for ne, a free food in an answer. Let me say, of free food in car, no, Casafi, or Tisafi, oh baby. Okay, I'm sure for him. Hello, good evening. Hello. Good evening. Hello. A best say, Ofra. Mentie wo ho e wo TV ni so bomode na tie me e wo studio ha na afei yenchimi eni nkomo. Good evening. Good evening. Me ba cho odin ba bia free
About your time for steam, because I feel I'm a cover. Okay, Frosty, Mammy Joe sing this one. About some person simply that was one of diabetes. What's all day? Okay, okay, so symptoms, no. Okay, all right. One also, maybe I don't know symptoms, and I will be sad and once more. Okay, Doc, wait me. Okay. Yeah, you know, free, safe, you know. Okay. No, because I said you are not being a woody, diabetes. Ebro. Said him didn't kind, and said then ni say Adrian way near the diabetes. Nemo dear Mekai and say diabetes and say Adriania, ye dear, you can't say start, and I say starchy food, or hold on, I didn't know. You could do it, Sape, it's half a pay, you could do it, Pedrian moi. The end product. Okay. Hello, good evening. Hello. Okay, went to me, Doc. And he said, "And I make canon. Sabem kung fu one, you and I didn't end product, no, a glucose. Glucose. Sir, glucose, no, any pedria friends a pancreas, no. I wa dear beer or the many pedriano, a friend is insulin. Okay. So I insulino, and a boa, Emma glucose, no, 8 cocoa and the Juma ye. Okay. In Tibra, Sa pancreas, and I am Mary. No way. Hello, good evening. Hello. Hello. Good evening. Your best friend, Ufra. I meant you home with TV so. TM, not yet to me, and yes, sir. To me and tea and cat, or send this on Emma, and Mr. Ufra, now over more than 80 and dog. Trust mommy. And he said, and I make an answer. Samuel and I did the end product a glucose. Okay. It's a duanibia and end product a glucose. Glucose no. Bet me up of fasa or Sape, and then yes, a bit of a fab, Nipediani here. Name se pancreas name to me, man, insulina, and man bassa, and Tim, I can say no at I say. I had to see a coto paint near frame. Also, the edge me a bayading. I had into glucose no, and a paint, no, into the idea frame. Any idea tap and tan, na dear day for painting Mamma Jumano. It is a dear from no ama. And Emma, and fancy mother diabetes, no ever. It is said near Diana Potte. Ye, the bar. Okay. Name me free in fear Diana Conadi, and we are near sugar woman. Yen aha, because ni pediana said in camp produce bidada. Okay. Inti yansu yemfa dodonko ka ho. And I have. Na woodin one casano and provide a yes, glucose no edia ba. It is a woodin a situation be no. Na amana ba be more. Sa pepe. Inti ne was the next questions no na. Inti em say ne o sa afre be no so bisa sa aduane be nu di a ebe man na ye fan say ebe brain diabetes and as be me nya diabetes. Me nua be ma ya ye ni aduane bi asa ne mo hwehun se woni padua no eye na dwuma yi. Okay. Eye na dwuma yi. Aha. Se obey exercise na afi so obehwehun se ni padua nyarwa ahodo bia enhe ni padua because ni padua mu sa pepe ni padua ni obi bi wo my friend say white blood cells. Okay. Sa ade ya make ho asem ni dwuma di pa ni se ekutia nyarwa wo ni padua ni. Se de nyankopon mama show for emra. Good evening. Hello. Good evening. Good evening. About your dinner be free. From Amasco fashion, because I feel Kumasi Kenya. Amasco fashion. The program radio, you need your whole papa, you are there to Diana, you know, yeah, this, then the best emotion machine in my Sakra. Okay, all right. Yes, that's papa. Okay, Amasco, okay, Doc. He said, I make an Nipeduano. Ewo cells be friend say white blood cells. You may any say nyame nyanse mo. So cells fight against disease. Okay. Into how be aba ni pedua ni mu a unni system so cells na fight it here. Inti ebra nyarwa we taaki ni pedua na nyarwa we taaki ni pedua no na omu nyina nso kwa omo nso ne so cells no ekusi akan. Into mu yesa nyina na so cells no oyemre. So into no aso oyemre na esunsun so aso ni biko kan nipadua na akwa amfre ye kan say pancreas na intimi mani ni dwuma ntenam say intimi mani ni dwuma na dwuma nso ni say emma say glucose na yesi kire a nipadua na produce no cells ni intimi fa nya dwuma no na intimi amfa nya ni na ta ho so hu nti ta ho sa na afi ame akwa kunya sa diabetes no
ntetiefo nhyɛ no nso okay doc yen hwɛ the next question na so obi nso bisa obi nso bisa sɛ obi a obetimi di assign ne yonko obetimi de assign ne yonko ana nua bema meka ne sɛ daabi okay meka ne sɛ daabi saa pepepe ne mmom nkyerɛmu ni sɛ mpanyinfoɔ sɛ ahobambɔ ɛyɛ nti bɔ ho nso ban bra wo ho ban na ni sɛ obehwɛ sɛ ne ma yɛ kekeke nyina ma me hwɛ ofrefo we me sɛ ɔno nso ebetimi ne na akasa good evening hello good evening hello okay all right ye fa ofrefo du mede nsi na afei ye ma doc enyi nsimisa na e bae na no na afei enko doc nti na obi nso ebusa sɛ signs and symptoms okay of diabetes. Say diabetes in the bar. Then the more who say when you really be. Then a be more who say when you really be. Him say adibia no on signs and symptoms said ye kan no. Na diabetes nso e wone de said ye nua no ibusa pepepe. Nti ebra afi obehu say nipadua no edwumadi ayi de nensisi su ye na afi nyarwa ahodo nketenkete ehe nipadua no na afi aduane a wudie no nipadua no intimi mfa nye adwuma se de kane no na etie no eno no kire ne se wanya sa diabetes ena ne se ade ba akopa woni behu ni se afi bra sa me sa ne mambobo su nyina enkoye na abekọ ayresabia akwakoye test no afi obehu se eshutu na se eshutu a obehu se afi economy pay 11.1 bia ko checke glucose level na 11.1 na chere say nya diabetes be na akomdia so ye nso ade ba ko aye pa ne say ye mfaya no nka ne saa kwa even do nipa na keka say dem keka ye ohun say bi ade but also ko ye nhwehwemu ne sisudua ansan no ohun say maame ade say no ho ntie de oto we si aduro so ma ye nkohwe bia nimu nka say wanya say yenche no so pa enti se de me kana bra nipadua se de simi de ne dwuma se de tie kane no ne ntimi nie no ye kwa yare sabia na ekoyi hwehwemu a eno na ede ebema ye enti yenche no doc se ne wo ka no wo se ukoye hwehwemu na wo hunu sa rise ya kudu ebi ti se 11.5 .1 ekono a eno e kire wo ma wo hunu pefe se wonya yare diabetes na se ukoye test no so na edu say na wonu say media me free media me yare diabetes ni eno so 10 ana 8 ana say eno so 9 point something eno so say okay and say if 4.1 nso e kopem ban say 10 say the work no eno so eye normal aha intini de wo check no ra ka cha ma say eye ana enye aha inti sa na ko check ye dia unim se wo bi ana se uni bi sabe pe inti so ko check ana inti ne ke nyina ni se bra wo hu se ni padua ntimi nya adwuma se de se na nim se e bia se ne obi busa no genetically no mabusua mu saa ade we se ewo mu inti ne ma me hu de me kwa ko check ha se e bia na abekọ na ye bia no eno eye adanse pefe ye kire se wo bi ne mo menka se mabusua me bi wom enti me nipadua ni sisi su ye enti ye sa ne mo tu anamon ne ko check na afi wo ko check wi a eno ne be mo hu se wo bi ana wo ni bi san se ye in fact ya mhihie nti ye mpese ye mhihie be tu bi a so ne mo tu anamon papa ne fa ko check enti me nua be ma wo de sa question ba so signs and symptoms no e bre nipadua ni ntimi ni dwuma se de esitie dada so hu eni say glucose no ntimi nya adwuma ne ta fa akon no okay aha eno ena wo so tu anama nkoko check na hwe ne level no because obia no nam se wudi carbohydrate food ntino wo glucose ni pedua no so hu hia eno na boa for cell formation okay on say ye wo cell tissue so ni nyina bo ansa ne be nya organ ni pedua we ni nyina nti cell ye the basic one ya ye hu hia na no so no betimi afansha na say ebe build ya ejina sa glucose no so eso okay doc Kwame small day one on the message or the free tafu nhia so ejaba and say Kwame small day one on the message they say we ho a odun so a ese na dun so no ase de do ese kire wum na minim kwan a Kwame small day timi dun so de ketrema
ehunu say the juice so the say wonya yare diabetes enti kwame sport there person obi say obi juice so no ye the saa na ye say chiri bebre wo mu a eno so symptoms e kire say wonya yare diabetes ni bia na yo me da kwame ase pa on say ne bidin kan kan na eduru saa mre na te se ni pedua no said we smidi nduma tetene nya saa neti ebia kwame ka hwe said ye ne ye kan but kan na kwame ka hwe no wonte saa nti ade ba kwan hwe nse ye say ojo nso egu adiem na ade so abakwa na ntaf sorry en tatia abefun hu a na che se ye sugary substance wum tina man tatia tatia pesi chiri but kwame eno betimi aye science na ase no ye science but emfa no nko ansi so also tu ana mo na akoye test no so me din kan ka say ayaresa bia no yedwumadiem ye mpese ye beye misusu se bia no ye hia confirmation nti kwame wo de ne bia bet tu ana mo de mpese me ka kire kwame no na je say enye automatic say automatic say ebia ojo so na mu say ojo so no aye de da na no che say wonya diabetes e betumi aba say wonya e na betumi so aba say wonya nti tu ana mo koye test no kwame nti minim kwan afọ so otumi test otumi test ojo so ehun say de nti no e ba say wonya diabetes ni bia na bia na ayesembisa so obi sama obi na the last question yemi aba gift e dia ba o say eno no e ba sa na wo ye bema etimi affect wo bema yo ana me da mi nu bema na se ba o ba ni sa okay emi aba da wase so won so obusa ama emema onse ekoba ni sa ni pedua no se ne na America no se sebi wo yefun kura ye wo ya utimi se ni pedua ni nyina no ekote bia fufu nti ba sa wani nye so se ne kanya se wo diabetes a in fact wunya enije kura ewo enemu se ne ka no so ho nti eno no unse nipadua ne bia wo de wi esimidi ne dwuma so ho da ko ye be fabre ni aba be ka emema na ema asem ne mu asem no enso ye be fabre na ya ka eno so mu asem ye be hu se eno so betimi de nsunsu aso aba ye yiso but doctor ye no edi nkomo ye Dr. Napoleon Kusi Ankra wono ye doctor ewo ye Diamond Scientific and Research Clinic ena ye no edi nkomo doc mema okwan ama wo de bebi a wo atudwa o telephone number so wo person wo de betudwa obi wo yare diabetes ni bia wo kwan a obefa so atu anamo na etumi abo ano ebia na obi wo se bisa bi o person obisa but when tumi anya akwanya emo adwumade ne so bi am ebisa ana nebusu ni bi wo yare diabetes ni bi ebi kwa na ye wo ankasa o person hu how mo treatment city a obetumi e de abo ano kira kwan maybe awo any telephone number obetumi de atudwa maya yo enu ambe ma me da se pa em se bibia wo hwe mi bia no nti no won hye no so smedin kan ka se Diamond Scientific and Research Herbal Clinic ye wo domnase opposite Abbott College nti bibia wo free bibia wo be sikuma se de wo de oba kejetia na wo be fa car hwe se wo be fa anwa kwanta be kwai car ka che mate ni se wo be si domnase opposite Abbott College usi kwa ye number am di tudwe free na afia be ba be fa wo number no ye 0249 20 82 52 number is high WhatsApp into bibia office no de ontimi type na wo ye audio no na de send a doctor for no ebeti na afo mo so answer no ma wo o ma kire wo ba bibia wo pese wutie efa Diamond Scientific na afi nso ye number ba ko nso ayi su nie 02 00 84 40 40 02 00 84 40 40 afi ye hwa de biom Diamond Scientific and Research Herbal Clinic ene dey nkwahia adwumadie so no ye ma tiefo ne ahwefu nyina akwanya sefi ocheneko enipa du bebe bia no oba se ne medi nka kan ye no ufoda obeje machine bi ti se 4D quantum machine a edu bewram scan machine a we dey be hwe lab test any neuronia de bibia be clinic go bia no ye ma free discount yes a discount no
saa dwumadie nso nti na dwumadie nso nti jaman package no obi nipa duom bedi nka aba no kane ne nkente saa be dwumadie yi so akonya abeda ho no oba 100 cedis bibibia bebia yebema wo free consultation yebema wo hair talk yedo be fa OPD ntitiye mu ne friend say food ane won sa cheche be check BP weight no bibia e de amount afi yebe o lab test yebema wo nuro na afi bibia wo se ma clinical bia ya ama dwumadie yi so nti 100 cedis enipa du a ebedi nka aba okay jede to ho nyu be ma em say dwumadie nti ne de to ho because platform kese pa okay nti yede to ho finya mpa chine ko nipa du a omo bedi nkan a reporto ewo ho no mo akase ye hwe mu firi ha no ye de sa discount no mom na no achi no ye wie ye say service mate eni sa ni pedu na chi no obi a beba bia no 150 Ghana cedis onso be fa bibia free okay bibia be fa ni free okay enti fa ho ne o free ba fa number no ko ba free 0249 screen so enti se uhu number no e wo screen so a na wafa ye ne doctor e twetwe nkomo enti ubetumi afre no doctor Napoleon kusi ankra ena yene no edi nkomo free Diamond Scientific and Research Clinic ewo dominance ena omowo ena yene no edi nkomo no ena ye nkomodie na edi ye no way out from diabetes in our local herbs nema ebetimi aboa se ye nduro a local herbs no ebetimi aboa atu diabetes ase a eno ana ye di nkomo no enti koso na hwe dwumadie Kristo ya adom na ode yenkwa echen ya na wotwe sene no yebesan ehia biem yemfa aseda no bi ema Dani Herbal Center se omo beboa ye eso ya sene ewo dwumadie mu uhia nduru a ono mu a betimi aboa wa na wakope Dani ma na wanom Dani Tone Herbal mesha enso ewo ho onya bi a ebeboa wo afi Dani Herbal Capsules enso ewo ho a betimi aboa na afi Dani Ointment enso ewo ho bomoden na opebi na entumi emmoa wo na ensiesie omo ni dwumaku a omo so ya sene ema yede Wonkwa Hia dwumadie ene soso yawoda yede ebrewo nti yawoda bia fiti enmre no nson ekopum no nwotwe no ene ye nhia ewo dwumadie so na Wonkwa no ma eho ehia wo mamefa aseda no bi ema ye ukọ engine room ho a Lorita ena afei Augustina yenko DOP enso eye Kobe Frank ena afei otwi nozo 1 the original one also said PM Papa and original Samdakus Queen AJFC Ben and Alfei Miankasa Minia Mike and ya Nikki Omuna Eboa Emma Edi Jumadiano Ebro Christo Yadon na Odian Quachina DJ Lofty Yebesan Enemo Asia Kuma television should be aha and I'm see Christo one na one count